na mendwene mebe mansem no akasa sechene nsem ne biye de dwa so mebe sensene nsem ne dɔɔso ekyɛn krane so mebe bɔ ne pɔ ama na wasane mebe sɛ nsem ne yɛ de ti mafa nkyene mebe noa ama na bene weyɛ anwensem yɛ futusɛm nyansasɛm mebusɛm a ɛbɛkyerɛ wo abakɔsɛm na akyerɛ wo daakye mu nsɛm ago amanfoe ago titi wo bi kyerɛ yɛmfrɛ me ɔpanyin kwadwo kyerɛ nso mebɛkyerɛ wo akyerɛkyerɛ a ɛbɛma wo akwankyerɛ panyinfoɔ kan yɛ a wɔmmoa obi nim a obi kyerɛ ampa obi nim yɛmfrɛ me obi nim